Ɔyɛ Circles patron, ɔyɛ former National Circles chairman, Chairman Kwaku Amponsah, din a dodoɔ no ara de frɛ no yɛ Chairman K5. Chairman, megye di sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ? Onyankopɔn adaworoma, bɔne biara nni ha. Ah, bɔne deɛ, yɛn na yɛn werɛ aho kakra esiane sɛ ɛnora nneɛma ankɔ yie amfa amma yɛn. Na Chairman, Sunday no na so nam kwan so rekɔ Dɔmaa, woduru kwan mu, wosan san, bɔ yɛn nkɔmmɔ, ɛdɛn na esiiɛ? Me nua, deɛ ɛdi kan ma meda wo ase na menkyia m'atiefoɔ nyinaa, nkanka mo a mowɔ studio ha nso mekyia obiara. Memfa kwan wei so nso nhyia Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ supporters na menhyɛ wɔn den sɛ football baabi aduru no, nneɛma bi wɔ hɔ a ɛtumi sisi a ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden ara sɛ ɛbɛsɔ w'akoma na woakyekye wo werɛ na yɛahwɛ yɛn anim. Na yɛdi mmitura yɛ ho a, yɛnenam da. Obi ani tua sɛ nea na kɔɔbea yɛne Aduanafoɔ wɔ match. Na kyerɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ no deɛ yɛyɛ yɛadwene sɛ ɛkwan biara so bɔɔl no ɛwɔ sɛ yɛkɔhwɛ bi. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ yɛkɔhwɛ bi? Obiara nim sɛ nansa yi nneɛma nhyɛ da nkɔ yie mma kɔɔbea Asante Kotoko team no. Na mmerɛ biara a players no bɛhu mpanimfoɔ no bi saa no, ama wɔtumi nya awerɛkyekyerɛ na wɔku wɔn ho, nkanka wɔtu kwan no, wɔku wɔn bɔ bɔɔl no. Na ɛnka me ne second vice, ɔno wɔ Sunyani, nti yɛyɛ adwene sɛ yɛbɛfa no wɔ hɔ. Nti yɛkɔeɛ na ɔse yɛnkɔpɛ biribi nni. Afei yɛte hɔ ara na Sister Medi na ɛdii kan frɛɛ sɛ yɛamma wɔn anyɛ pre-match. Nti wɔn tete dua bi ase. Nti akyire yi ara na yɛsan nyaa ayi sɛ daabi, team bus no kɔ awia mu, nneɛma a ɛkokɔ so no, ɛna yɛse daabi. Dɔmaa deɛ, yɛsiane sɛ yɛka sɛ yɛkeka nneɛma atoto wɔ hɔ da a, na akyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛha adwene. Nti deɛ ɛsisi no deɛ, yɛntwɛn na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ. Nti ameɛ nnuru hɔ. na ɛsan baa Kumasi. Na sɛ bɔɔl no a mokɔ akɔhwɛ no, moantumi ankɔ ankɔhwɛ bɔɔl no? Bɔɔl no a obiara nim sɛ yɛatu kaa yɛafiri ha a yɛatumi aduru Sunyani no, yɛantumi ankɔhwɛ bi because nneɛma a na ɛkokɔ ne deɛ Issa ka kyerɛɛ yɛ sɛ yɛammea anyɛ pre-match. Me nua, nyɛ asɛm na yɛnka a, teams two bɛn na ɛbɛbɔ bɔɔl a yɛmmea nyɛ pre-match? Anaa pre-match no amanfoɔ nnim ho mfasoɔ? Na wɔn nim deɛ ɛyɛ wɔ pre match. Deɛ paa na ɛbɛsi nti a yɛse Kɔtɔkɔ ne Aduana ɛbɛbɔ bɔ Aduanafoɔ sɛ wɔn ne yɛnyɛ pre match. Hwɛ m sɛ last 2-3 years bi wɔn ama wonim na wɔn nso start a wɔn mpere ma wɔn ntwa. Ɔho eti nneɛma bi sɛ no wotete a Wodi ho agorɔ a woanhwɛ ade wo kra koraa because emu bi a kɔtɔkɔ no wɔ yɛn mu no deɛ obi ka ho a ɔbɛkɔ akɔka no bi. Woanhwɛ a na akɔfa deɛ nyɛ aba. Ɛno nti na meyɛ san baeɛ no. Chairman, ɛm sɛ wo san baeɛ no wotie commentary a game no nso wonya kakra hwɛeɛ ara. Game no ɛbaa no wei na Kɔtɔkɔ alusu. Controversies bebree ɛbaa mu ɛma ɛnam so ma coach Prosper Narteh Ogum nyaa red card. Park no koraa na ɔse ɔmfiri so. Ɛduru baabi na players no koraa se bɔɔl no ɔmo mmɔ. Ɛnnɛ megye di sɛ woanya kwan ahwɛ videos ne adeɛ a ɛrekɔ so na wo take wɔ ho ɛne sɛn? Me take a ɛwɔ ho ne sɛ, sɛ nka Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ wɔ board chairman anaa CEO. Ka yɛnyɛ mmara bi nto hɔ sɛ obi bɛba abɛto mmara no so o, obi a ɔbɛba biara ɔmfa saa mmara no nyɛ adwuma bɛyɛ 5 years na yɛn nyinaa yɛnhwɛ adeɛ. Yɛnyɛ mmara nto hɔ sɛ ɛfiri next season Kɔtɔkɔ ne Adua na ɛbɔ wɔ Kumasi a, na obiara nyɛ wɔn hwee, wɔbɛbɔ wɔn bɔɔl na wɔn nkɔ. Na mmom, Korɔbea Kumasi Asante Kɔtɔkɔ bɛkɔ akɔbɔ bɔɔl wɔ Aduana deɛ, for the next 5 years, ɛbɛyɛ a wɔnnyae ko. Ah! Chairman nya aboterɛ, nya aboterɛ. Ɛnyɛ aboterɛ, hwɛ, nokorɛ, mereka nokorɛ na akyerɛ mo. Yɛtumi yɛ saa deɛ na obi bɛka sɛ yɛbɛte yɛ points. Na ɛyɛ dɛn? Yɛte yɛ points a, ɛbɛyɛ dɛn? Kɔtɔkɔ, yɛgye league a, yɛtumi twim 15 points, 12 points. Enti woyɛ deɛ yɛ a kwan a wɔbɛfa so no, wo deɛ mommyɛnkɔ. Da ko, obi de ne nkwa bɛtwa so. Nsa ne yɛhu sɛ yes. Nna meka kyerɛ wo, ɛnyɛ, ɛnyɛ, ɛnkɔ ye. Wate? Ɛnyɛ football. Seesei a wɔkɔgyina paake so a wɔrebɔ no, wobɛtumi asi so akɔbɔ bi. Enti deɛ bɛɛ paa, deɛ paa. Ɛyɛ simple as ABCD. Kɔtɔkɔ Aduana, sɛ yɛn na ɔse yɛkɔ hɔ a, mom yɛnyae kɔ. Wɔn mfa three points no. Ɛɛ, afei nso saa nte yɛ three. Ɛnyɛ kɔtɔkɔ hu, me na meka kyerɛ mo. Nyɛ no na ɛma yɛnye league. Me na meka kyerɛ mo. Sɛ yɛbɛgye league a, yɛbɛgye. Ɔho, menhunu saa tan a ɛwɔ saa adeɛ no mu. Menhunu. Da biara mobɛbɔ bɔɔl wɔ ha free na mokɔ. Sɛ ɛba sɛ panin bi kɔka sɛ Aduanafoɔ deɛ wɔyɛeɛ nti wɔba ha a, yɛn nso yɛbɛyɛ wɔn bi a, ee, ne yɛate ano agu no so. Wonnim football mu, adɛn na ɔsɛ ɔka saa? Woate bi da sɛ yɛbɛbɔ bɔɔl sɛ yɛnyɛ pre-match? Woate bi da? Mode referee kɔhyɛ hɔ a mobu no, moka sɛ coach wanhunu. Na coach ɔnyɛ nipa. Sɛ nka park no so wamfiri so a ɛna ɛyɛ problem. But ɛyaw ne hye ɛhyee no no ɛna ɔsɛ ɔmfiri so. Adɛn coach no ɔyɛ bia anaa? Ah masa nneɛma ɛkɔ so ɛnyɛ ba obiara ɛka ɛna coach no anyɛ adeɛ ɛna coach no anyɛ adeɛ coach no wɔyɛ ɔtwɛn. Ah adɛn big team like Kotoko obiara no osisi yɛn. Ah mom yɛmfa measures nto kwan mu. Yɛne Aduana agya abɔ ɔbɔ ɛduru hɔ a wɔn mfa points no wɔn nsa nte yɛn ne yɛnhwɛ sɛ still kɔ yɛnye league a. Ah wogyae hɔ kɔ a asɛm biara nni hɔ. Ɛbɛduru baabi no wɔn ara bɛhu sɛ yes saa nneɛma bi sei. Sɛ yɛmfa yɛn ansi fam anyɛ nneɛma bi a Ɛmmoa kɔtɔkɔ. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Wo mpaninfoɔ a wɔkɔhwɛ bɔɔl team obi na ɛyɛ sɛ ɔnim a yɛwɔ administrators mese mo moa monkɔ ah wate asɛm wei bi da ɛna referee no nso meka nokorɛ na akyerɛ mo na ɔpere ne nkwa na ɔpere ne nkwa me na meka kyerɛ wo hwɛ Ɔntumi nka ntia nneɛma a ɔkɔɔ mu no, wampere ne nkwa a, masa. Ei, nnipa de wɔn nkwa ho hia wo o. Ntia koraa biribi te sɛ eh, Duanafoɔ, Asantefoɔ, ɛyɛ war. Deɛ war? Ɛyɛ football, wei nyɛ war. Wotwe mu tan, nnipa dubaako dubaako na ɛbɔ. Adɛn na ɛneɛ monsi park no so nkɔbɔ bi? Woateetee nnipa saa deɛ ne ɛgyeɛ. Ah the best na sɛ eh ɔmo nfa ɔmo eh points ɔmo nfa ne yɛn tra yɛ baabi. Ɛnɛ boys yi tra anka ɔmo adwodwo ɔmo ho ne yɛahwɛ yɛn next match yɛne nations ne yɛabɔ asɛm biara nni hɔ ɔbea yi. Ɛna chairman adeɛ baako nso a na ɛsaa wɔ mu ne sɛ asɛ security no a ɔmo ɛhwɛ ɛhwɛ sɛ nneɛma bɛtɔ ayi no boys no a ɔmo yɛ saa ade no nso ɔmo gyina hɔ ɔmo ntumi nyɛ ɔmo hwee o. Ah! Nea nti na mese yɛnyɛ akorɔ no. Kumasi Police akoa fo no bɛkɔ gyina gyina akɔto hɔ obi na mu. akoa no kɔba kɔba saa. Ah! Na police ni no ɔnkɔsɔ no mu ɛ. Ɔho, adeɛ a ɛsi wɔ hɔ no, sɛ mpanimfoɔ amfa wɔn nan ansi fam anhwɛ no yie a, the best thing ne sɛ ne wɔn sɛ kɔtɔkɔkɔ bio. Asɛm biara nni hɔ. Eh, yɛate wɔ ha six points. Eh, wɔn nte, wɔn ma Aduana tere a, na wɔn nso afa tere. Ɛnsɛ hwee, deɛ na ɛbɛyɛ, sɛ sika na wɔbɛfa yɛn nso a, supporters yɛbɛgyegye, yɛbɛtua. Yɛntra yɛn baabi sen sɛ da biara yɛbɛkɔ na saa nneɛma wei sisi. Chairman, wo deɛ ma ma yɛnya anwummere na eh, pɛ nsuo bi gu na adwodwo ho akora. Nyame yɛ adom a eh, yɛbɛsa adi nkɔmmɔ. Meda mo ase paa, Nyame nka mo ho. Yɛn nso yɛda ase. Chairman Kwaku Amponsah, K5, ɔyɛ former eh, National Circles Council no chairman. Samram no kasa yi, eh, council no ɔyɛ patron. Ɛna yɛne no akɔdi nkɔmmɔ. Ɔsɛ ɔno deɛ ɔbɛnya a kɔtɔkɔ ɛma ɔmo nkɔ dɔmaa biem nkɔbɔ bɔɔl. Eh, Ghana.